Atifo Aha African History and Heritage TV. Ayimre so yebedo obo ade asese na dawroma wama ayimre atoyen na yeda so tinkwan. Mosomfo historian Kwaju Agyeman ena sabre maji akunwai na metransisi dia na sene amu nyina munim no ya bakosema kroje na mu ede ena mede bremo na opa abakosema kroje na yemframu a na nokre nso a adanse etachira eno ane African History and Heritage TV botan se kyerɛkyerɛ abakosem bi a ahinta mana beto abonten matemamufo atbe ho ase enye yadwen ne se bese obi no de nokre na beto dwa hu nokre na se obi a brainwash wo a over TV so a abakosem mu nokre bia obehunu African History and Heritage TV odofo senne na da edikan a oba ye channel so a bomodin aso obe subscribe no wa share no wa ma afoforo nso anya bi ahwe na ba anya bi nso atie odofo ene den kase na ye deba ene asma ibidi hu kita ho no ye bono the Bono Kingdom ya te bono na bono no firi hende ko wie sen ena sisi de yente bono no bioi so the fall of the Bono Kingdom ena yebedi ho abobo ni yebedi ho atopoi de man ne ba ma Bono Kingdom fall ye nyina yedi adanse se akamfo nyina yasi free Bono Bono Kingdom no a hyase wo manso tachiman area hono ede hyase etrete cover and then primpri Bono East and Bono regions no na Bono Kingdom no etrefai ebiso ekofa Ashanti region offenso area kakra na Bono Kingdom no ekofa na Bono Kingdom no na behihye na nanom edi sika yipa na sika na kwachiam yo yesu tutu nentumo guso na sika prempran egu ne koni mu na ode ba otim so ye ba ma prekwape na ede ne ma Bono Kingdom aye ka ho asemi ehwe eno na ye topic a ene ye bi treaty me readings a me tabri sa kase boy Ephraim no ba kone account traditions of origin written by Eva L.R. Meyerowitz and John Abomnyako. The book we are watching the title and the forebearers of the Akan chieftaincy system in Ghana, the Bono and the Kwamu. The third one is A History of Ghana, F.K. Boa. And the last one, Nkoranza, 1700 to 1900, a study of the foundation and relations with its neighbors, written by Kwabena Aduboahen, Master of Philosophy degree in History, 1997, University of Cape Coast. These are the four authorities. Maridia, Emunsem, Enam de Bremui. Intimide mitimre no machresi sana history ni suate ochre the source of your information na odi to gano eno na machre so me sources for African History and Heritage TV na yenkoso Bono Kingdom nana henkru ye frene manso due to me 1295 na ya hinne bia na dwadie wo ho ni dwadi bia kese ye frene bew ana ena manso okotechman che ho a Bono manso
ɛhɔ nso na adwadi ekoso bono ahemfo ɛna bɛdi kyiniye bae bono manim hɔ sika mprenprane nom ne ade nyina na bono hene no na kwachia meyaw no na o goldsmith a benna ni sika ko ede ye chain sika ko abede eye sipim nkonwa no ni bibia na ye sika ne kapa onu mukura na ye sika ko na aduan chense a odidim na ye sika ko ni bibia ye sika ko na chese bono kingdom no eye kingdom bia ebedi tumi pa a enye asem ketoa na ede ne maya kingdom yi efole ye anase igu ya sabre akofomi no abakosem bono kingdom yi ose tutu ebedi akonwa ewa santimamu a oye so obeboaboa nkrunkru no a anase amanaman no a ewo kwaman babiampre efrene kumase 20 kilometer radius amana ewo ho no beboaboa ba no na baka bom akokon atiagen denchira nkabom no ena authority a amakumhini bia na efrene akosa yiado okutia no ena otwa akosa yiadom ti eku no akosa yiadom wiye na ninia adudo nyina ebedi akonwa ewa amakum eno so nana ositu ede ntokoi etano we ne koba se adudo nyina ka se ene atisade a obetu amantu onene dom na busuafo ntoko ande wontumi nti otufiri ho otufuru amakum ho onna chidifo ena mbe bom ho dwa ewo bonomanim na bebae no benam fulcrum techuma krubi o aye friend fulcrum ena mko wura bonomanim ho na be ko krubi a bekot babia bekoe na ne yefre ho nkransen na nkokra mrensa akura miensa akura nsa akokra no na efre ni akura nsa oni ninuanu mienu aboba kura beti ho abedi tumi ene koto won oni ne dom adudo nyina ne dom sebe papa biatna wei na adudo nyina oni ne domi bekohu nkra akura nsa ena akura nsa di banim na ode beko bono hene ne chiame ho enti bono hene so eje womba eka kirebe se otutu ba no wie no hu se benye nipa bonefo na mbom ahokyire ntima bewiane nti oka kirebe so se mo ba na mo betra me manim ha ne matra asomdwe so na mo nsa nkwa asante biodia ene megem felso na mo besom media megem adudo nyina ene ne dom tiase enti betena ho ba bia ode kokyere ebe no ode adudo nyina ene ne dom ba bia okoso ebe no na nkokra miensa ne te ho akura nsa ni nua no mienu enti bena na ba dikane akyekere kruno anabetim ena dudo nyina ene ne dom so ekoto abe ne be nyina be kotra ho asomdwem na se ne ayi nyina yinim no akamfo amamrem de afidura yebo afode anase afibia no ekowiya ye festival afashe no ohina wopum ho no esese obia ekona fashe ase aida so de bayire be kwa akoma no wa monitirinkwa ana so be kwa akoma ne ja a ode be no aduana di
na we na dakro na bono hene na kwachia me yaw the first ono o shefa e wo bono manso enti na hemfo botwa ho ahia se obi aba na we e na dudo nyina one ne ofase ye friend bafo pim ono so fura makum no to a ne ofa no e wo enti afahye na be kwase no bankontem be ye late adudo nyina no ofase bafo pim enti ekoba asa no ena bono hene kwachia me yaw osuma ne ba se na de na do nyina one bafo pim ba cheri osuma ne ba se onko hia be kwanso na onhwe ni enti wan ba cheri enti boyam prisi so na oye bono hene ba ofri ne ma me fri nchera o sorry tena ne ponkoso krak okushia bafupim a oye adu nyina ne ofase ife na bafupim no ne maame aware osi tutu the first e wasante enti boyam prinsi ohun bafupim no boyam prinsi otene ponkoso obehia bafupim ena ode abufuo kan se ofa adudo nyina onde no ode buopa de ma mem papa na wo de wo ya ye asobrache no hwe nasum ti hwe nasum no eye bafupim abufu ti oto aso ekọ manso ho bono manso ho ena ode ho amane ekobo bono hene kwachia no yaw ena kwachia me yo aka kire ne ba no so ompa bafupim chew na oye niamo ho ena bafu kwachia me yo ono pa bafupim chew ena oche no sikafuturu panma se omfo ne mpatade no nti na onim se case close we na bafupim nensa kan sika no o nante form ko Cape Coast na odi sa sika no skafuturu no okosesan na odi to abrofo nema ibre kwacham ya bono hene na obaye no amane oboye ne se sabre na sante hene o wona ye freno Pukua the first na no Pukua the first ene soma se emfamra no na chese bono hene kwa atwa me ona ni age pa so wanya ne yonko brabo bi a o wasante enti ono so ye se se ne sante hene osi aye mpapa de esem sum nya ne bi enti ofra no bojafo no bro sa na tie de a yenkoche sante hene sikafuturu pan yensa enti we bafupin so omra obaye na omdi sikafuturu no be the man so mfa nkoche sante hene Opukua the first bafupin ensa kan sikafuturu no ko Cape Coast no ko sesan no de to akonde tunkwa no de bre Opukua no ka kire ne se bono hene ene se on fa tuo no nyeden tu no emre no tete so de na so bi edi tu a giant se kan bi o de be hie obi a odi kunipa bia no o de soma se ye mfamrewa na se na je se why ready se ono de be boso mo be konto enti bafupim de akonde no ekoma Opukua no ko Pukua se na de ne kwachia me ayi David meno makocho wade na o me maye etuo ni tuo mo ba na o de brem de a ene matrankunwa momra de anwene ho na the first o transe on na trankunwa
na bedwene ho na ku wie se ene ye gise befre Komfo Anokye na obebisa okọ abisa ma wo enti Komfo Anokye ekọ abisa befre Komfo Anokye no se be man enkohu na bosomansa okọ na okoka kire okọ consulto na bosom no wie no ena obeka kire Santene Opokuware de first say bono hene aye ready say ono obeko moba no ne tu no de obre ono asetre say ope ontokwa sano Komfo Anokye kan na benya botre na onye nyankamade anye sa Asante konto oko kono obelusu ena benya botre ena oye ne nyankamade nyina iwi ye so de beboa Asante wei ena tano Komfo tano boase Komfo eso eche nkom se ntoko bi ebisi mantemu ho entino esese kwachamia oboan hosie kwachamia oba boyan prisi o convince ne papa zo ntoko bi ansi bosom no boa enye no kre ne kro ne ba ndi otena ho katu wanye preparation bia edi Komfo Anokye ewura damu pie ye no se waye nyankamade awie wei natano bosomfo so ehye nkom se ababa wa fe bi broni kama pa obeba bonomanso kwachamia ho na se kwachamia epeniti edidima also sa ababa wa na ontwitwane nanim onfase kan twane nanim we se ontimi enante ayesa bibi beba dabi ancher bia ena ababa we opie ababa wo pie na se nkomhye na tano bosom okan no abamu bosomfo okan na abamu ewa na kwacham ya hwe ba no din na openo sabre no so na Komfo no ahye ne nkom se ababa wa no ba ma onenenda kwacham ya antima hye ne ho so eno ne ababa we ekodae oni ababa we dae ade achi anopa openo soro ne form baba ababa wa ni otuye omenwe kwacham ya ahuni bio we na edi animu no bafupim ne ofanim poni adudo nyina owuye na chese esese bono hene kwacham ya se ne hene ba ko awua oko ayi preparation se oko ayi sa wa preparation na wa yenu nyina no Asante aboa ne ho se one no bebekon on the ways na kasa ni nyamu bonofo no betena ho no on se free Sahara desert no bai enti akode a na nananom taade ko eye pia nom ne ade nti natuo no neto no bensa nkokọ aso enti bono hene so eye se na sa na tie de amemmo am ho kakra nsie nti okototo atuo we na bafupim kuru ya kanten so se Asante ne mo be konde a momfa matuo no nyeden enkosie nsuo ho na mo de sie nsuo ho a eno ne sunsum no beta akiri amomodi nkunim edi bono hene kwa apcham ya etie bafupim otie no na ekoba se bafupim ono ne wofado nyina wuye no kwacham ya obekwa yi atutu ne ntoma guso
aye kron mu ana bofo be ka kire so asantefo asojafo no ba no badu fo krom techman fo krom antibede na ba bowura nkransa be firi nkransa ba bowura bonomanso ene ofo krom de ebre be duru ho no asante sojafo no ma ne mbama beto e ho de be twitwa bibiriti ena bebe to share kwa cham ya so ewo bonomanso ayi no de kra ba mananko na tititititi be shi kru no bonomanso kru na eye kwa cham ya ni kru no capital no be jatum no be shi no e ma ne mama be o nyina be bobi atu ekun na be ko to che bono hene kwa cham ya ne kwa cham ya ediniti domu kronu mo obia dwane bonomane no mo obia edwane ebinom kotran usu ebinom so ekotran jamai ne jamai ba we techma e frebe anofo ebinom kotran ya sahwinum awi area ho nyina onum ekotran ho na besan kotna dobonso franti ene sechere dumase inti sechere dumase techma for refugees no bi ene kotna ho now kasa ni nyamu na santi be touche kwa jam ya so okon edi ni sunkunim e mana na de hye no be bo ahwete te send ya machire mu enti uko sechere dumase edura sechere dumase district sechere dumase krona nkasa techma refugees bi dom de ko chichire wonum esan ko chichire kru bi a friend dobonso ene frante ko chichire enti eba se asante edi techma so no okutia no di sunkunima omprempran ne wojapade yin eso sesako enti dwamna kenten ono na no ye bono man hema ono omanegi dwane ena ye chi obaba kwa no wakafi ho benfa se ne next in command ena esanche bama bako asante sojafo no bae na kwacha me ya ne di adwane na ne next in command no na sinani no ho otutu ne ntoma guso sene no wa stia hihye ne ho no asante sojafo no hu no na befi se ono ne ye ohene ne betabli no ede no kwa asante ena bede oba ahema so na bodi akiri no dwamna kente na bodi akiri no koka ho e wa asante ho enti ekoba sa no ema bono hene na bodi akiri no ne mprempran ne a waja ntachuma yina omabe kofa ebra no e wokumase ana otiho a waye ne ho tise ohenketo bi a owokumase ho sa ena ade no kobae na odaso tikumase no ena oma ne ghostmate ne brassmate ba be bobo na de nom ne chi nom ne ade be bae na be kire asantifo no kona be faso brassmate for ne ghostmate for eduma enti ahennie mu nsem bebre ho a ono ene kire asantifo anase kumasefo babia okobo ne ho adwa no enti mre no ko animu a ono de be monete no ho asese enya de a bebeku no enti esanse bebo na ne ho ba se benku no enti no kwacha me body akiri na make yo o transantimanum ho 14 years
ɛna ɔma ne kentenyinofo ne ntomanyinofo nyina bi guru asantema no ho sɛ bɛnkyerɛ asantefo ma no sa technology no abɛkyerɛ bɛ odi Kumasi 14 years sa na asantefo na abɔ betim ho sa akɔwe ɔkyerɛ yɛ ne yɛ pɛse hu firi no ho a yɛbɛyɛ den yɛbɛku no enti ɔde ne Brassmith Goldsmith ne kente weavers no me ade kɔtena Kumasi a bɛkyerɛ Kumasifo no enwona pani betwa ne ti asantefo no etwa kwacha me abodi akyire no betwa ne ti anne ne ti kwakora no ɛda so ɛda Kumasi enti betwa ne ti no na kyerɛ bonoman no ne ti no ɛna botwa kwacha me ade ntokwa no nti wodwane ne hema nso adwane ɛna baba ka gina so baba hwete ibinum ne kotena osu sehwiman awonwi bɛkɔ kyekyere awonwi man sɛ ne mdi kan ɛkan no enti efiri onom ba no na bonoman no agija nipa enimbio na sɛnea nhwɛso ɛbɛyɛ nhwɛso no mekenkan akenkan sembi oha mekan from Akam Traditions of Origin written by Meyerowitz mekan page 43 Osi Kumasi was indeed a poor place at that time compared with Bonomanso in spite of the victorious battles and the great loot taken in preceding 40 years, Kumasi had remained a provincial backwater, and its people, including the court, lacked all refinements. According to the information of the present Asante Hene, and his view is widely held in the country, the Abadiachiri and the Queen Mother's heir apparent. Indeed, show the Asante how things should be done. Their weavers wove fine cloth. Their goldsmiths taught the Asante how to decorate the state emblems with gold and how to make gold jewelry for the king and chiefs, and gold and silver jewelry for the Queen Mother and the royal women. Their musicians showed them how to play on new musical instruments and introduce new songs and dances. The chief who was once in charge of the great market at Manso organized the market of Kumasi for trade and introduced the standard good ways from Bono, as court etiquette was practically non-existent. The Abadiachiri of the Queen Mother for a while supervised the teaching of the princes and the princess. When the latter, however, was made to sweep the most stinking part of Kumasi market, she died soon after in captivity until no longer useful to the Asante. He was murdered and decapitated, his skull being added to those kings the Asante had defeated and slain. Yeah, ochre no say bono hene kwacha me Abadiachiri no e de ne nkrofo kotra Kumasi ma be kira Asantefo se na be nyuno ntoma Asantefo se na be bo good chain nom ne ade na ohima adwamna de na Abadiachiri no ye de no koye cheso ko bie ono ne ko bie Kumasi market ano na nsusu no na market no ba bia na ho bone pa no be ye nyanya de no ho e na be Asante Hene e de no to se ono won siesie ho
nti anche no wuye na 14 years later ena bono hene abodi akire no so no asantefo no etwa neti sabre na wa kyerɛkyerɛ ni Goldsmiths no ne adade na ba kyerɛ asantefo no be hu se ba hu sa technology no ye no ena bi twa bono hene na bodi akire no etia ni tikankuru no eda so wo asante mani ma bedeka ahemfo a bekum be no na bedeka sem na bede hyehyɛ be ho se be great sa ena bono ne beginning and the falling no etie bonoman agua ma de hye no ina ba hwete se ne amadikan aka no. Now historians, we believe in analysis. All the fact no eto who we are. Esese obaba. Now abajafo momi ehwe see. Bafupim ye man gold e de patam. Bona hene kwa achia me yaw ne ba bona so nti. Oji gold no ne ode koto ntoma ne agapade ifri abrofo nchen wo Cape Coast ena ode bre bono hene na bono hene otu dini se sante hene opoku are nde soma se ye famre no enti eye bono hene de se menu ya poku are oya yukuni menso me yo yukuni na wa becha made de ne atranko nya momra ne nwene ho edino atranko ya no e ba se be dwene ho no ne bedi sika futuro be se basin akase miensa edi ma bafo pinso onfankoma opokuare eno de koto akode ekoma opokuare intu de ehwe frakadam kwane a bafo pin efaso ekoka opokuare ene kwachiam ya etibom ma ntokwasi ma bonomane edijai yehwe frakadam treso obi a wonka nokre oye kuntuma now okonfo anoche bafupim eto atuo edisa skafuturo no a kwachiam ya de ma no kosesande to atuo koma ogogo ade ted no ofre konfo anoche sa ase kiresen ena konfo anoche so edi tro se saade no wa kwa bisa mane bosuma kan kire no se kwachiam ya asua ne sokon eno so eye frakadam na chese no kra nya duma because na enya bono hene kwachiam ya ni trimpo ne se one sa opoku arbe kontokwa na mum ne ya chede enti se na konfo anoche nya frakadam na oye mum dia nkese ohun nkese na bosom no kan kire no se eka no kre no kire no ali ntima se bosom no saada no wanhunu se na konfo anoche so frakadam oyazan ene etoje ono a eno no bi di tro se bono hene epese one friends santishine opukua the first ebekun that is nti hwese konfo anoche nso ono oye frakadam now bafupim ne frakadam ne etoso mienu ne se oka kire bonofo no sa frɛ na bonofo no bemfo tu eni akonda fise Sahara desert no so de eyejan nti be ba kwa yim ha no na se besunsua tuoto no ne ade ena bafupim edada be se momfo mutu no enko hyehye nsuo ho ne no ne ebe mana aye powerful pa ma motim de ku asantefo no na tu a eya twere tuo o de koshim zuma se ne bisi aye oto aye nto nti ntokwada no duru ye no bonfo no yi betuo no beto a to say ento ene ma asante e defeat bono
also Bafupim Fracadam. What I say? Now, young lady see. Or him out Gamma Kenten. Udwane ye. Nobody actually betcheno. Only hene kwachiam ya also udwane ye. Nobody actually betcheno. Sa nipa mienu bedebe kukumase. Ena hima kwach Gamana nobody actually no. Ono ne ko bie market Kumase. Biadibia oko introduce the tongue Kumase editre asantifo Emma Sabreno. Na market mijina yeba bia na hobone pa na bribia opokuar the first omane koprapra ndi anche no wuye. Na chese Fracadam ne toso nan no. Fracadam ne toso nu. Bono hene kwa cham yo number di achire no ka ofio abere no koye no. Esan se be bon na anohomba so be nku no na achire be gya no no. Obefa na busuafo nyina koye. Ekotra Kumase chire asantefo no ntomofura ne sa ne manema no nyina. Because bonofo na dikan a build the kingdom. Na ahinie pa ye frɛ na ahinie ba chase. Sabre na asante de no. Entesa na ehoso ochirechirebe sa nema ni na kan tomanhono ochirebe se ne abepsi bo petianom di guyensa disika ko bo petianom ne ade na ni bekuno na chese Fracadam ne etoso de etoso num eneno so now ogonfa no chenso oye yankama de ma asanti victim di akon edi dom bebre so no kwame so do fa so wuye eno ye nhuni wu ba bia besi no yade ne kun no obi ne born to obesi ne history book bia nu a ya twere the cause and the factors what as a event esi ya konfanochi ewuye kunadu Alex Kwabno kunadu nyomtofo ne de kura de abo nyomse o konfanochi o kanse o ko bruchiri akoji wuaduru aba na o ko wuaduru wonya bi o tie bruchiri ho kanyamsem now ubi so de abo nyom Kumase se o konfanochi o ware oba bi na oba no konfanochi na uchiri apatre eno de apatre eye nkwan mani diye ode apatre eye nkwan mani diye no na kase bi ehia no ena owuye enti ba bia okonfa noche okoya abede sa aduane no be yes apatre nkwan ma no diye owuye no ye fra ho chira patre eno no wo Kumase chira patre no nyontufuo bi ede sa de na abonyo enti okofo anoche ekora ye faso ekuno nahwe kwachiam yo nobody achiri a obechire asantefo ntomafiri atwene bo nom ne se ahinni akan ahinni ne manyina obechire be no at the end of the day what happened to him we twanity wachire ya wi ye ma on sign fan ko back ndi ese you free ho ena be yi no free ho what I say odofo subscribe na share na kasobui edepa so ena German hene adinkra ono so German ni asante kon ye no beche ni ba apau ono ne ko kirebe edin ko Kumase ko kirebe design adinkra symbol no ne ade abakosem kire se adinkra ba po kirebe wi ya pe na bekun no so enti konfanoche bekare na su bekun no adinkra ba be ye den bekun no bono hene kwachiam yo na bodi akire o kirebe ne esese o kirebe wi a be use no wi ye no se na kan sem no kan ye no ne be yi no. So if you are dealing with these types of people, you have to be very careful.
very, very careful, extra careful. Now, a same way, presentation way, may yet eddy a mananum take my fall. Any bonophonina. O dear, where fracadam quanswa, bafu pim a fire or can, asante, any bono etibo manto kwa by. Now, dear, Sam has said, bono hene na body chino, betche no, one. Na busuafo edekọ asante na be born na no ba se be nkunu no o kire be sa na ema no nyina wie ye no ahini mu nse wie ye no what happened to him be kuno what I say adinkra ne ba pa nso o kire be adinkra symbols no apɛ hwew ni be credit be manen sa no nkoni krum no the technology na go back konfano chenso ba manansa na nkoni krum ne be dia patre ekunu enti minu yahutie me se nipaku bi ti se na se o dealing with them you have to be very, very careful, extra careful. Enti no techiman inyanhwe ne ho ahwehwem. Na techiman is not learning from past experience. Enti oda se to no ode ehwe frakadam kwa na ma describe onyina na fato ne esi tanosubini ho no ne esi tanosubini onanse techiman nkuro na atwa ho hia no bebe pese be de be ho be yaman hene ena waye se ommoa be ma be nya iste senko eso boa be na be yaman hene ba be gitum se be ya bonofo na be de man hene no ebe tena wa hemfie ma omu yeduru no na nka oso wait ma fro ho king of kings no onye de ompese oye ompese saafo no abatwa ho hia no be no be yepe eno ne amantokwa edata no subini mo all the time ena sante hene so no he doesn't care se obi ewo kruno so na oyese ono krumum ho mo ya de hye no mo nkwa sante mo nkosuma sante na obi ti kronum no ya brante kwa kra o nche da free okra na okọ sante hene ho se sante hene mpese mbeso mo a obebo sa nipa kro no man hene na chese ja ebeto de enye no na wodwene obowi whatever happens to them no enye ne thinking bio na edipasa saye aba techiman ene ni nkuru no adwa ho ahia no enti meka mana ko wie se nananum techiman fo monhwe frakadam kwan so a bafupim ofaya one oka mo ne asante tibom ena monhwe madehia asante chibenum atete a ode befa mu to the extent say kwacham yo body akire ono cheche ben akan ne ma ntomafura no etwene nom ne ade wie ye no ena be yeden be kunu frio. Indeed, if you are dealing with this group of people, you have to be extra careful. You have to be very, very vigilant. Sante hine edi nyansa kwan abobobobo techiman nkuru no akane na nka ehye techima wase to the extent say boyam tano so tano boase a bekura de na nka beye umuja bi no kura no ode nyansa kwan bi mumra mebo mahene mumra mebo mahene ena wabobo bi no mahene mabe no ba ye penti betima aye bede otase nti se wo techiman no o yese man hine be kojibe gazette no ne ade na se obe frustrate situation now obe frustrate ama na ko wi sen won't be frustrating ko wi e no obe frustrate akwa wi e kra so obe wu
Uwunswe. Say na kwana bedam. This is what is happening. Enti techiman. Esese unya nananom techiman atrankunya. Esese munya botra mu eduru. Na nka moboa ma de hye kuro nwotwe na atwa ho ahia no. To bodom ofuma nkyira branam nwase tano so tano boase ene babeki kaka ho. Oboa be ma bepeja no benya manhene be dia. Oyem se ede ane chese to bodom ye manhena. Ono at the same time no ontimi mediwa tempemene. Obetima atempem no de tatan keke because otumfo no ote kokoso no ono wo ye manhene. Ena sumoja manhene bas asumoja ni begumhene na asumoja. But asumoja so wona sase a o control aban ni ma obi anim so ye manhene. Enti techiman, why don't you resort the same thing? Ewo tanusubini no mo. So se wanya techiman for na nanoma trankobia mo nya abotre a handle nkuro no a ewo ho no a maba ba ne be ho na ba hu se ya de ye ho enti ya de ye ho enti no yetimi ye bibia ye pe na se koba se bribia no techiman o ye se megisa nkuro no a be kwa akotete santehina chi o santehina be kwa akotete bachi amma besika de atwemanso na betwemanso so a ubelusu because ulusu from committee of privileges what they call appeal court waka West African Court of Appeal you lost also they call Privy Council you lost enti near SSA oye ne se o style no o sesa no nananum tejma for mon sesa mo style no history amaken monhwe monhwe ahokyere amoko mu na da ne frakadama nkrofo binum eyusu mo masantifo ebe tuhye mo so a be bo bonofo twitwa beti ma oman no gu krapra ena broni baaye ono obebo mo ho ban techman o sign treaty of protection. That treaty of protection no mistake ananum techman for mo ye ne se nka mo techman for mo de no esese mo ma nkuro nwotwe no obia nipa san bi na chese nka dia dance se be ye wo wa de hye. Right now there's nothing I dia dance se be ye wo wa de hye. So this what is going on? Enti techman se wanya abotra contain the situation no a bibia jabeto tanusubini no mo na jato tanusubini no mo so a something they say he doesn't care there no lose nipa no hye wo ho kra na he doesn't lose sangwa jafla die aya wo sampai ba be bobo betuo hwane watima nyakokoduro mana chiame kura bisa akobisa be say krom ho no hwane ne ho kan ene etisade a abusua mo ho kan no se abusua mo ho kodim no otase meden won de hye no ba bobo betuo no meden me compensate be anada kakakura no me to ama ana me mamo yakọ keke kura no watima ebi dabi ye ni interest no something ni interest no so obe build neo-colonial enclave with bononum bonono inside na the colonial enclaves now or build a bonono inside no ebe ye loyal to him now we used to be their frustrated bonofo ye united front ye dey call the interest no ade na nka onim say sangwa jafla ono nya de hye na obo modern yusu batagabi efam say ono be mane anya agowadi just because onim so ye appeal court judge ni mueduru ena na do ma hene so ne judge a o yenti ne mbra wasu yenti no o dia jebono House of Chiefs aboso enti say appeal court judge ono be dia kowia no obeto na house wo dia chese obetuma yusu sangwa jafla no de na yeden o dia contain anas was suppress na do ma hene ne strategy no enti na nanom teknafo
esese muhu sante hene ne strategy na mo ho kwana mo be fa so aye den amanage ne strategy no na mo nwini no da bia me ka say the colonized obi aye colonizer no enye colonizer foforo ne be pam ne yonko colonizer abrofo be nye ba dwuma sa colonizer bia empam ne yonko colonizer da gese moa kuro no mba no mo agitate say o ye mo kwa ma oni yesu bio what does it sa akwanya no so tanu subrin kuro no bentimi nye na tachima kwana obefa so a contain sa kuro no na baabo be manhene kura obe giba tum se be ya manhene na wo show fan obe frebe because nananom tachima for why lucky say ntira hene ni fieti si tachima or be any business was tachima to worom hene and also the same thing oko fuma hene si down or tachima sa nkuro no atwa tachima ho hia no ba ne ba be sisi adan o tachima ma tachima nkuro na atre na ho ayete ota se enti se wo ne be nananom tachima fo ne be tena se asetena pa wo be hu se nka be twema nka ba amba no na o jibe nkakra because bono ni bia ni ho ma ye research bono east bono ni bia ni ho a o pasante som eye the ruling class no adese kakra no be de akowan be so abe ho se ye de ye kotena Asante Confederacy sante na yase what you say but this year no citizens na be nam kurunum no o ka kire bi so ono kra ye santini a wa mo be bo asum enti nananom tachimafo me fa kwanya we so atum mo se mo strategy a mo be yusu mo pekura na me ba ho na ma be kire mo tricks bi mo strategy a mo be yusu e dey contain the situation no enkoba se bribia ye wa himienu na tuo etoto hwanom bewu santini bia wu bi o da se nanso eye agenda bia colonizer no pese otuo edito manenum bononum na chese ye kwa ya dwene ebi free development so or an agent onam a friend saying bono east regions num asmosi bra beje mahene asmosi bra beje mahene chiram de sa presentation no beba o kona sante hene kase abo mahene ana wa recommend ma abo mahene abane no koho na obisa ne ninkura na wa o recommend o ma bambo mahene wa twere odin aka ho se wo golden stool lands o land there to so what is no golden stool lands what I say that's what is happening enti bonofo na amokoho no o kira mbeba be yes our presentation no wa mweso Mahama Idrisu commission report no mbeba be kenkan ni nyina na mo ahunu se nkura Asante hene ono di be ho adanse ma abampaja be nyina no all the golden stool lands no se nkuro no nyina eka ho bi enti wote ha wadwene ye wo se wote wasase so nti asase no enye Asante hene de nanso do ho kobo no politicians ban ho a no wa list ukuro no se eye golden stool land na politicians no so ajatum wote ase na ohu sa de no na tiro peso otwen ho a ekoye koto asema obehu se na wadi so wadi fo na ode wonyansa kwan wode ye momfa bafu pim die enye example wote ase momfa narrative story amake enye example he na da ne treacherous way bafu pim efa so ma tachimai ana bonoma so ene Asante ekonye wote ase na monhwe be chi binum so ko no mum ewo Kumase no abebo abe ma be sua goldsmith ne blacksmith no then they happen to them. So history repeats itself. The same trend in the economy. Enti wo hini bia
wote bono money ma na why on say open man hinadi na wodi mirika why so desperate nipa you desperate for something and won't me nwene I said bro yan ba na why you desperate say a certain thing unya bro yan atade say kwan bi obefa so anya bia no say yes sisie kura no a obefa so anya wo kwosha atare no wie na ne de no efiri mu a no kai say san kwara wo fa so nya atare no anasika no wo de koto atare no uhu ye kura nkwa nyeden nka wanto. This is what is happening. Enti mo mote sante hene ne council a wate sante my council no mu no. You have to be very careful. Mamusa advice we say in order to protect your lands no mo manente asese mo monsa se ni kuo no de wate no mabedwan bibibia bia mbenya afiri honti na mmom ne monsa se enye ne de anyesa as time goes on no okona mo okwani bi so a monsa se nyina ebekọ akodi nensam eni ntuma sante hini nya kokoduro e ka se haye me de no yese ni frae ni oda obeto boaboa na ne nansi bi so what I say African History and Heritage TV odofo subscribe na share nama Afoforo TV yeden ka abono besi a ochine nyame ya adoma me de Mahama Idrisus Commission report ebeba eno enam de ho adisua ebeba enti mechia nananum tetmafo ne nananum abewo bono ne bono East regions nina ade hye nso o motie mi anwumre me mamomonitie anya